Yen concern for emu asanse achim dampong konti hene na na ochire wo fen wo de ya desrade ne afutuo amadampong mabunu nyina se dwumadie no esopa na so wo stress be yanka mabunu no wanka wo homom na adwuma so na be ma mpuntu aba no wonye se be ya dan kwa mabini wo de ya desrade krato mpanimfo ni mu a wo be hwe no wa ya ma wo Nana ochire ofen eya asante achim dampong krontin hene watum mabuna wonom ewo ne kurum honom nyina afo se wonka wo hummum se ne be ya mpuntu a wonom hia ewo kurum honom no wansa bitumi aka modane di se ekuro bia mpuntu fapem ejina mabunu so ne senti ehu be hia se wonom o ti kurum honom a waye won ho sese kuro ni betumpon anase ntumpon emfa won ho no obeyi sa adwe na firi won tim na mum wobetete ekuya hodo a obehia bre ne bra no adwundwene ekuro ne ho na aboa amempumtu a wohia no wonsa etumi aka meka tre ememu se ane asitra iwo Ghana yemfa yani enhwe aban no bebre wose ni ani kai hubu na die bi fatama mpuntu wose emaye mine enyankoso bia eno wose ifa kuwa ye no kuwa ya 7 premiers ememu ani o mine ye do kubi ye na ha pese kuwa na enkoso ekoso na o mine no nkwala no ayeba bia mfa ipobo ni bi nti di mo mebu amasukun akoso se ne be ya bia ne awofo ebetumi nyamba atumi akwala na koso Reverend Paul Kasee Ojao sofo ewo presby asafo a ewo dampong mu ono nso etu emabunu nyina afo bi obi ade ni mushi emabunu de ne meka ne se enne se wan kosuku a na adwuma se no ayediam enti ye bon afori se de ko bo school ko ho de so mu hwe se obosia de na wotimi atroso ye bibia so amode omu ahyem na omaye aboa ama ye daachi atumi akoso no achi ana mabunu bia wonom ewo dampong ene Adom Kasee ama ne boni atwetwenkomo mabunu na ewe ne se bitaya edisi ani so anti ma e ba afode no ebetumi ede aye adwuma na emabunu ene age BBC ani so se ebesi hostel ama Jubilee Senior High School Jubilee School no ohawo wo mu bebre aban be so mu no se community no ye yansomu a aban timi muaye se community we di council ti samanfo meye mwa omo bibi wo mu nsem ne NGOs no omo mla no meye mwa ni timi pija school no na school so enye krabe